chacha mu nyina yasan ababiem yenara yasase ni eye aboden ne ma yen moja na nananum hwiegu nyade to ho ma yen edu mene menua mai so se enso ye beye bi ato aso tinano pei ye fra metwebo akodua mene oba hema afia kire esiedu the first mra ma konta bi si no wani tuem amani tuem asa na ise mi gina ho anka ne mo be ya ansa na matete be ye wo mo ho ansa na ana me che wo mo afia say era me che mo live me na wanya bi aya praise the Lord praise the Lord yo yakopo adu so nyame adu no mo abiebie glasses no kofo oh jai ti me na wanya mi yo boni ni fie the only enjoyable aje ba ko pe na ba ko pe ono kwa ne media ni a yede ne din atfo bro no so we adwo de ne bro no ana say street ana avenue ana say highway ana say ba chenye highway wadaro ma sa de bro no adwo wodim in fact, I must be very privileged say me kura mitimi ben wo ne wo kasa nye ni pa so na nti me so mo ya medan ano pastor na dio mo ya medan I mean how aja mo mpe bibi ma me na me so ebe nyame ti ase ebe yesa na me nya dai anya re hwehwe na cheche owere na ebe yi okay obezi chimire o ti say minu ya ba ko ye friend no Ivy Abna Sachiwa local school na oh yeah maths na onya 30 enti oba na minu ya ba ko say Abna maths na onya 30 no o se hwe akoko nya 10 waka wa maths 20 no o start ya da say I don't nim say akoko nya 10 just on what try be so nya 30 so wa nya de ese nkohwe nti me chichire me were wa hunu na chichire ya meti ase be yi it is well mompe bibi mfa be din to so why so mo na eja me so me man adwo kakra eno I don't know. Don't worry, you bewo na ya de ye mato bebre manan and so e edin to mo me no be wo de mato pacho okay ye nka ne sa ne dwati yawa na na so o ba be fie ma chire yo enentem yo me dem ase nti eno ano Joanna ohene ba Asamwa Kumasi Ejase. Joanna, is your birthday today, and this is from your parents and your uncle Kwabrane. Kwabrane le buy. Minua openi from Pon CEO Royal Energy Limited. Uma mi free mu ukodi na watwe. Enti no ose me na ase mounti. Ebusanfo edamo nyina ase. Ene Joanna ye buy no ye ene Edwada. Adwa. Onim se bena da Edwada. Unim kokura edi so dwa sa nkwansa dwa ye brada na adaje ni poso amidu babia ofa ene babia befa bia amidu nkwa ne ba se obofo ne de ne na mo apaso enti mo amonte ye no professor Mr. Amidu citizen vigilante ya afaso so ne mra ne wa resign na adwa nim se 2018 ninua lawyer Ndebugre ka say Amidu oba resign adwuma no ntimi nwie ye di SP adwuma no oh yes ana lawyer ba ku yi na no say ya ahoya na ode ka sa ene na abem ya abem enti no wa resign say adwa binim say what is story pen say ba me bia na oye board hema ewo baby me nka baby kro na say ohema na wodi no say omukọ meeting no motete ne saa enti dakro na dwen say adwuma no obejai hemadi nti okoe na ne meka che say omo ha oka oba complain ma ne mba ne say omo ya resign
o say resign na dey ben o say just adwuma no wajai wo kwa aka kire o mo say ma resign yes sit down mo call next meeting mo call ye mo san hye kasa sibiem na o say wo bibia no aka kire o mo say adwuma no wajai wo bie na no a sa na mbe ya nne me board resign and no pe le mahima was as a trans when we kakra me board resign when I know what you have to mahima one shasha board resign him I said what you are son na kwa shadow ko I have been told down etimi to bia etimi to bia wani bre ho bebre so for be a preach no say o say afe apem aduo ko beka aduo wotwe nkron no o say aduo hokron afe asoro ba ntwe enti but the resign hey ma oh my goodness yaba no pay you I'm here no pay I no be kesi yaba no but resign you trust anybody resign me the ma enti me mo be say 10 minutes but the resign na kopim sa hey I feel that they are can so abem ayo you know ba him ma mention say ha ebusuafo madaro ma de obokrata daily guide anopay e na ye de ebremu ina eye special prosecutor Owura Martin Amidu ye bone mrane say citizen vigilante nra de nyina yeteye so wo de krata abade ne sasha se nra awia gina so awia kete no miensa pa ho se madunum en wo de krata koma mampani se adwuma wa na de maame me ditum se meyo nanso se de mintimi nyobi ntimi sere wa wadwuma ni eje na panipa foforo fa adwuma ne hye nsa na onto asoma asane mu tietia nyina eno no ene de bon krata no dudu no a etwitwa na sinesiri bebre atoato aso de abetu edwa na de bon krata delegate dia ono ode aba no sare yaka na wo se enura awia be no miensa eno no atwo krata de nsa hyase edi tu dwa se wogina sa krata yi so chese adwuma na aban anase mampani de hye nsa so won hwehwe sikadie mu ni niam abone yekoso wo oman mu ni aban mu nya won hwehwe na ye hunu mu mfa mra kwan so no se de adwuma no ontimi anwa bio na oto aso no se mampani me de sakrata yi ebre o se ne be yade ne ya hyamra de ato se esese ebre bia ye nya obedi sa di bre ne ma ne special prosecutor etimi ma sori su mi ma wakwanya ma won so watoto ne ma de ne magua kwan mu na wapa onipa foforo de sa adwuma yi ahya ne nsa na watoa adwuma no so etu wakan kwakosi se eda aban anase mampani di krata hye ne nsam si ye fa wadwuma ye ma appointment letter e ma no man krata ya aban na nkasa de ne tumi asi so de ne nsa hyase se Owura Amidu ya di bre se yi e ma o eno no so tworo krata de ma aban se di bre de ma mi magia tum nti wa refer to sankrata ni nyina letters de ma ne nyina eno wade de etoso mi nsa ba se mi gina sankrata yi nyina so e di we se nso ba de me nsa hyase se wo ma me akwanya wo ma me adwuma megitum samayo se de mesimesre wa mentimi nyobiu enti wakwanwani ana odibire ne eje na penipa foforo fa adwuma no ehye ne nsa na ne kasem no wo kind of bokata daily guide wase na no sa Japa royalties limited ensensem ye ba ye animu hwehwemu yi na wono akotena si ehwehwemu baby a etosini ye betimi abokwan atum ama bia proye anani ama bia ensem fatapie mu na wakuche aye kratafaduo sianan na odi pie gye ose akire nsensem e bae no na ehwehwe na so na ani enyan wose otatai ye ba de so no na ano edin delegate wato ne boase ado sukopa wose ebre wodi sa report no wasem betu dwa no na wonya enkra every chief of staff ho na ofre no wose wanya no Owura Amidu no eni epom ho wo se da tro krata command so Owura mi hia wonti bra onensa ka krata na Owura Amidu ko hia eye aban Owura Peni chief of staff en wo se bisrew na mampani si wo hia na sa report na Japan royalties nsensem no ehia wo ho wo so no su ko hia mampani nsem bi o ka che ne se he sa ho nsensem a wo twotwo no hwe na nyabote emfa nsa nka bibia emoso wo de twembe so be se na wo twe emfa ho asem bi amabonti no se eyeja adwuma na wo de ma me na hyase no wo hye me bose wo ma me twintwa manemu
e me che me ne menye nyo na bebo manso ya ye we ya menye we wo be ma menya me fa ahodie na me ya adwuma abanfa ni tumi hunahuna me wo bi nka me nhye ye nka me kasabo anhye me yem adwuma na ade ama me ma me kwa ma me nwa wo gitu mu e hye me bo na fe de edi asem nie na fe de me ye adwuma na twen e na hwe no ambebo we so e na we de twen kakra twen na wo twen ntimi de sa na oba ba ye de adwuma me ntimi nye o waru nya yensema deliga na atro ne nedi aba so owura matena medu nsam a ekoso ne bie eno no etu osesa da na owura medu no anu ni o osesa da na mampani da no afra me ba office a wo ka che me se sa Japan royalties nsensam no me ntwen so be se na wotwema me mfa me nsa nka ma me nyese no na me ka che se sa na tie de adwuma me ntimi nyo enu nti sa asem na da me ka che office ne no ana se magina so atro krata de me nsa hyase e de bre wo ne se sa SP adwuma na ade ma me no enya de metimi ato aso bi ontimi ebo amane na wo nso atoto niama na wapanipa foforo e de adwuma na hye nsa ama na to aso ama ne amekika ka nyina letters wo chocho yi onti date wo cho letter no no wa refer to date no no wa refer we dan wo kan say menso me kan say eni mu cheche mu bebrebe eno na enne the workrata daily guide e de abeto dwanti asem no ebusuafo ne titi ya ne say owura matina amidu si adwuma no ontimi nya bio ebe se ohia fa hodie dia na adwuma obi nchere ne wonwo no obi ntwintwa na nemu na obi mfa ne tumi enka ne hyenche se we de ye na we de ye amema nya ne ontimi nya se adwuma no enti wajaye metwaso ansa na betwaso no adwa ne afia me kan story bi January 14 2018 Amidu could resign if Ndebugre South story was City FM online. A private legal practitioner, John Ndebugre, has warned that Ghana's first special prosecutor, Martin Amidu, could resign if in the course of carrying out his duties, his mandate is limited. He argued that while giving the special prosecutor a free hand in investigations, the law establishing the position also gives the Attorney General some authority over the cases pursued by the office. Now, there's a position that says that the special prosecutor is accountable to the board. The special prosecutor is simply a managing director, and I do not think that the managing director can overrule the decisions of the board. What's going to be problematic is that another subsection says that notwithstanding that accountability provision, the special prosecutor shall have full control over investigations, so it creates a conflict situation. And my position is that Martin Amidu, as I know him, will insist that the law has made him independent and that he is in full control. And one no. And the end down. Ubechrimana. Mubechrim. Oh, the wadaruma. Eh, chemudi bebregu yanim ha. All right. Teacher said the workers see supane say onim no. Na said ni soon etie ne ban tie no. Tinti once I 2 million dia ma na ne de obeyo. 2018 wakai. Na wakan sa se mi na abemu. The board bi mechire ne de wonye. No me administrator enye adwuma. Ten ne da ho no. Edward no. Okay. If you are also graphic nefa bi e special prosecutor ninsema wode aba ho no na me de eto so ekakra na wo kire se owura matena medu enura ne kreta wode koma omampanyin na nado danko akufo ado no o se nefa bi ne se Japan royalties deal ehun reporter na wode ebekwa akoto edwa no omampanyin ye ne se ensem bi a sikasem so afo aka no nka won fa nhyem no se me fa nhyem sesei se won kire me de menye me fa nhyem me di shem dia na menye independent kwanta kwana me de me ho a emrama me kwan na tumi ehye me nsasa me de ye adwuma no ene sen nti hono wanye afei sa report yi ode beba bontin omampanyin sa ka chen se enka be ye kra onfanto baabi na ono a omampanyin on handle eno se ne na obeye president asa be special prosecutor na eno so mempene eno so te koda wo se enyumayefo ede man se woni wo mo anye adwuma no wo mo ye seconded staff na te se wo mo ye adwuma e wo baabi ene ya san pia wo mo e dia be sho no special prosecutor na se ento hu ni se e bia e beto mre bia ono special prosecutor ni ehia sa enyumayefo no so mo beginem 247 no ma ye adwuma ma no e bia na sa enyumayefo no ewura nom nso ehia wo mo enti na se wo mu hu so mo kwa adwoa ana so mo kwa ata ekoba ne sa ebema na adwuma aye den esan se wo de ebre na eye adwuma enti nyumayefo kuna ewo aha baabi na wo mo kuna nso san hye na se a adwuma no ebesi den na o maboa amwo maye no ebra no bra no se de na ope no na eno nso te koda wo se baabi e de ma no se wo ne se nyumayefo ni nyina anya adwuma no na eye 3 bedroom any boys quarters accommodation ye se ho kura so chochopo abi ene ye de ama wo ma no manum
ho swakra to show no ene ni nyuma efo nyina ne ba bi omde ti beto ne ade se wo ntena mfa nya adwuma ne ho na ade ma omde a na chese entwa yie kra enti eno ene niema bi he na eka na chi kra chese ene adwuma no kra one enye bio ene se de omampanyin ni aban he de wo mo hwene ewurawura ni dwumadi ahora esi na ni so nyina emo no he no se da be special prosecutor dwumadi mo ntia se ho me he na emrama mkwan se adwuma no metumi eye enti emrama ma me kwan se adwuma no metumi ye de a ene na mo makwan ma mframa mfa me ho na de emran be chem se menye no menye ne sa pepepe na wo sha meboyi na afa de wutwintwa manem na bo hye wo mfa nya adwumadi ene omampanye udwumadi special prosecutor and bam ene da ho no fa me matina medu de enya de adwuma no metumi atoaso ebio sa asebia so sa toaso ne fa ba bi wo de bokata daily guide mu a owura matina medu ne nsem ne bi na busuanfo ye bobo so kire mu no na ne nsem wo ka no wo se wo hye ajapa royalties no ene mu ensensem no a ne fa ba bi sabi proye ne ketase hye ebi eduedue ba bi na sa ye ma no kwan e ma ne nsechire ne wo nwa ya sam na ne mu nka de ne wo te ho ogide ene na dwuma na ye di hye ne sa no sabi emfaso bi ani so eno nti nsenko de di bra na ye di ama ne special prosecutor wode ne ho no obi nche ne ya wonye nti no nanka ehia ma se wodom suko sa ajapa royalties nka woduedue mu a na wo bi enhwehwemu ye kese to kwan mu ne ye hwehwemu ye pa frenchem se ne produce kade bi amamu na nso so fa ha sene ha se ye wewe de me ma anye etwintwa na anim sa ntwintwa na mu sa ne de ebema adwuma no yo no ayeden ama no wo wie no se na ko ni se adwuma na wo ye nka ye mfa manyosem bi ameha na dwene we de ye MPP ni ba we de ye party ba wo fa se we de ye yankase ye ho we de fie ni fie nka ye mfa sa asam ne mmam na so de akeka kro no sa nya ma nyina no etwintwan na na mu ntinya de a ebetimi ayeye sa na wo se eno kra na nche ono kwa adwuma no a ye fa no dadaada no na anu ade ya na ye de ne appointment letter ne ma no enti sa woto anu adwene o so ye fa no be mfie mienu ne david ye de ano bo so de adwuma ne ma no na so na no bo so me July wa fi 2020 ne ye de ne krata no a chese ja ya fu adwuma na braba ye adwuma no na no ya ne de krata no ma no bo so me July wo afi mu enti je se wa tena wa ye adwuma sa na so ni appointment letter chese adwuma no officially ye de ama no eno ase eno krampo enti nkoda adwuma na wo ye no ho se wo boa eba corruption eye proye ne ketase hye yetimi akoatia na so de yakeka kono enya de ebe ye yie sa se de na afi achi mu no se ba bi ye de mame atena aye adwumafo krampo ye de mame ne wo ma aye adwuma no krampo ho asem eno bo achi bi din wo se de na nka me pere se be mame adwumayefo a wo mo mfa manyosem ho obi a won ka manyokuo bia wo ne ya pau no na de adwuma ne ya ne ye enya manyosem bia na so ni nyina ho asem no ne ka no akoye bebie wo ho wase wode aseda kese pa mo mampani wo sa akwanya no a wode ema no se omra emesombo so bi February afi 2018 ene ye pau no se wo ma ye adwuma se special prosecutor na onfa nsom oman no na so eye ne ya odi hu ya pa se botaya ye gina so dis adwuma hye ne san botaya na ntimi amem botaya ne se ye beko atia proye ne ketase hye ene sikadie ne ye ma kwan ema ne nkoso ne ye behwehwemu ne ade mbra na ato bia eda na nka manyo se bia ma forifori mu na nso so ho asem no akwakoye deja wase mi owura matina medu adwuma ne ade hye me san nka masadi ne se me beboa mampani no ami akwatia corruption no ne akwatia ne yetu ase na se meto ne ya ma me kwa ma me nya de na meto ho gye de mese hoje de fa so bi yani so na che se adwuma na me beboa na me ya ne ya fight corruption no me nya kwanya nya de a na hu nya se metre ho na me sai bre ene twintwa nipa na kwantie ne bre ama amane ama adwuma ne megyae be kwa me ba bi wase he mokra me de ama motufu obo adwuma no wase dana no person ko resign kwa de November wase fiti November 2nd and wo ye na dwen so ba resign and niam bi nti watwentwe ne na ase ya na ye na niam atoto kwan mo de ne letter aba nti adwuma ne de dukrani enya do wetimi aye bio we nu nya ye owura matine amedu ne nsem ne bi because adwuma ne mejai ensem no tike ensem gu Fia wo ne family aka ye mo so okay graphic edia ba e okata feto so aduo no sadie amanyuko be se ensia bi wo mu ehu owura Martin Amidu ni resignation no amanyuko nsia
obia akyere nadwen ewo hom na NDC de na mede ehya graphic ni NDC mrahye bedwani ematamale central owura Inusa Fuseni atwetwe nkomo eno si enya ne nwanwa kra se enura wote se owura Martin Amidu so resign na wo hye nkoma to da bra ye fa na so be special prosecutor so oba resign 2017 ache se ebeto dwase owura Martin Amidu ya appoint no kan se ya de a oba resign na de enti o hye sa enkom no ne se wo se ohun se omampanyi okita mame tiger ne de jata na sebo okita jata ni podua mu saa na se odidi agro enti ebeto brebi a obechi podua no ebe ya aboa ne ya obedane no ho no obeka no sana Fuseni no eka we Inusa Fuseni o se o hye sa nkom no eto 2017 say o mampanya akopɛ no wasema kofa special prosecutor Martin Amidu okita jata ni tedua mu saa ne podua mu no wasa odidi agro na beto mrebi obetwe otwe nkese na ne ya obedane no obeka no enti eno a na SCA wo se wo hye nkom se owura Martin Amidu ebeto mrebi no na dwuma na wo ye nani be poto no ho am be frustrated enti wontumi anya dwuma no ma odidwuma no ebeto eno na abamu na se de 2018 owura Martin Amidu ba bonten ebe complaining ya se abamu panyufo bi de wo hwene ene wo ma no ewurewure ne dwumadi a wodie emo no ma ohun se ampa de okan ne eboboba na ebebem so ampa na se the special prosecutor esa be kan se ye be man sika na se budget kwa ye twa e de ma ne se omfanya adwuma nyina ebeba na chese enam office of the president na akofa abamu panyufo bi so e na aban ho no se kai e de asembeba asembeba debe enti NDC mrahye bedwani a wono ewo Tamale Central Inusa Fuseni so wono de nyame anim eno a wote asem no anya ne nwanwa kra memfa CPP for de enso ento aso na CPP nso wo mo ni owura Ivor Kobna Green Street na ekasa ye efa owura Martin Amidu ne resignation ye ehom eno wo ka se owura Martin Amidu nse de wa resign no ha adwen na de work an efa baby one ne nyadwen se omampanyi etietia ne fa hodie so anase ode ne hwene ewurewure ne dwumadie pa wodie mu se special prosecutor na edi nkan de ntia owura Ivor Kobna Green Street eka ne se se na nka omampanyi e wa adwen bi se omma kwan e ma ye nkunti aketa hye kankan ne proye ene dwumudie a enko wonkofa owura Martin Amidu a oye NDC ni e ma ne meye special prosecutor enti sana muntu ko a edi nkan ya omampanyi etuye na odi di bre na ema NDC ni owura Martin Amidu no e kire se omampanyi aye krado se na ben mo no obema kwan ama obia osefata na wa ben e wo mrem se obetumi aye nhwehwemu afa keta hye kankan po ni dwimudie ho no obema kwan ama oni kuna ye adwuma enti mfitiase no omampanyi intention na se ne niswade ho no ana ni tima oboy no eye papa enti se enne owura Martin Amidu bedane no ho e be kan se omampanyi ade ne hwene ewurewure dwumadie mu amanyosam ene ade a na chese onu owura Ivor Green Street no oni owura Martin Amidu enya adwen e wo saa kwan no eso enti ho ne de one no enya adwen kra na fa omampanyi fa no nko akra e kire se na waye krado so obema no kwan ama independent body se ogina ne naso kontokro na obia emfa bibi entwintwa na nem e woni dwumadie mu no obema kwan ama no aye enti owura Martin Amidu be ka se omampanyi na ban eye interference a owura Ivor Kobna Green Street se omra bonten na adanse anase evidence a emodu e kire se omampanyi etwintwa na nem ene na bampanyifo no omfa bra bonten e ma omanfo hu anye sa na oka Japan royalties deal ne risk assessment report or the buy say no nko aho omanfo otwa na dapa omampanyi be kan say wetia ne naso ne ade a o se ehɔ no de one no enya adwen nti oba pato aso me bam de amanyoku nkan ne de e pato aso hie awusiafo amadaro ma yam daso eto aso owura Martin Amidu nsensem no na asa no kan yakodru ba bia se dem di kan bo so daily guide mu no owura Martin Amidu kan se amanfo adwen ye won se ya fa na dwuma be 2018 na so na appointment letter de man no ne de na no 5 February ya ne de man no enti no je se waso be se mfie mienu mpo dada na wase no krampo nti gode de ne krata na ema no ya nkyere wo mu se bia ahya se ne bo na mane no ebia se basa uwie na wo kwa efie kwa ahomgye mu a wakwa nkogye sika nie wo dabre de ma wonie niam eka adwuma ne ho ne akade ya de ma wo akade bra na wo begina mu de aye adwuma no ede wo ma amoso kwa na so anha no efa katuo efa kwa nkogye sika o wo ma mo bia so na so anha wo no owura Amidu no efi se
was ono na brabo mu nya Ghana ni ba bia nim se wono owura medu de wo yo bia o cassette ya corruption yesi kadie ne proye ne kata se okutia eninti wa manani ankodi sika na chi se ya mo ne sika ne bosumi akatua na kwankwaje sika yanka wo se eno no ahia no de ahia no yeso abekoso aye adwuma no asom oman Ghana na waboa ma corruption no anu atimi abrase wa moso de biarada na ne nyina aka wo bi ntino waka se bemfie mienu osese nie akatua no ono wo se na bedi e kire kwabo de ya ma na hwehwehwe nti sabre ono resign de deputy na ban o ma na ni nkɔ no so na onhwe oba no so ho asɛm eyie owura matena bi de utu anasɛm so no wo se ensem asisi ye wo na no bosimi November yi da na etoso du mienu ye 12 November ensem no wo se da no ohunu seni sese oni bible bia bio oni chiginafo bia bio ne ma kokɔ so no na akutia no sa Ejapa royalties ehun sɛm a wo betrotro yi ebe do musuko bia mu nsɛm no wo se wo hu se awiase ade a emma onipa esuro so obesesa no eyehu ehun ti wo so sense san bebo abrabo mu dia ene ezre otia na atia nanso so no owura midu so no waboa ne ho asie ensema ngbanfo beka afa ne ho enema ya beto aboro no ensema di achie be nyina waboa no fi se ono onsuo no fi se na dwemu ye kan oyi na ko mu ye adwuma no somo man Ghana enti onsuo bibia ensema ya ba beka de beka gudu so de beto amane no nyina no wa ya hoboa na emom wode na asem kwa wiye no wose oda aban no ase da Ghana fo nyina ase wo na April yedie no mo pri nyampama no wada mo nya se de wo kan se bibia ye no ye ma oman Ghana mo yedie na enikan yet also our graphic de obokrata no emo na amanyokuo bi ti se LPG de omo so e kan fa ne resignation ho enie presidential candidate ema LPG amanyokuo no owura Kofi Akpalu and wo kan se owura Martina Medu so resign enye ne nwanwa enye ne nwanwa kra no wo hwe kwan da sanka asem we obete enti enye ne nwanwa na de wo kan ene se owura Martina Medu wa feli papa special prosecutor wa feli na empo se omani tuya sika bi e de man anaye bon ho ka bi dia e de yen konkwaje esan se wa meye hwe se special prosecutor amfa ma omai Kofi Akpalu e kire se owura special prosecutor dwumadi a ye de ma owura Martina Medu ya obai wan prosecute obia hu se ne office yi waso asemasi anaso obenti bi pa chi se kikrawo asemasi wadi o man sika dream die bi fa won sase afia se anase enti wantimi emu nkunta enti se enti emran aso mu ne de wakogina wo ama edi adanse ama manfo nyina hu bi wanya hwe wose airbus nsensemi January 2020 ene man homne so wo memu gidi man homne so no owura Martina Medu oni o memu sana wo ha no that's why a special prosecutor and so yan hu hwe de bepem enne enti we tese wa failure of minor cry ha wantumi anya hwe wo hu kotokoa no amfa boa anhye mti wantumi anya adwuma se de se fata na de de omanfo ehwe kwafre wantumi anya de a na tese we dede bi no wo ye kenken kwa onya ka na tese omanfo enya etie eno ene ensema LPG presidential candidate owura Kofi Akpalu wo de atu edwa na PPP amanyoko no so ensema wo mo eka e de fa opanyin resignation no say eti akoma entwa yie kra wadi Ghana hwamo pa na enkanka any ni reasons ana niema ogina so e de ababo nte se wa resign no entwa yie kra owura Kofi asamwasia oye presidential running mate e de ma PPP amanyoko no and watch say so we should dibranka sa ye de hye se special prosecutor na emfitiase na no na che se onku ne ho e wo amanyosemu so obetumi aboa omen sa no worka o se na politically no onye committed kwa so obetumi aye adwuma no e de amomen e na omampanyi na adodanko akufo adon so ohun se one na ban no na wo mo e de omo hwene ewurewura adwumadi a owura Martin Amidu edie so obekon e de tia ketase kankan ene proye no emo no se wo hwe eniema na reasons a owura Martin Amidu ejina so na o se ode resign na chese wantumi anhyada anyi ne ho ansiwo secretary hye kankan ne proye a wo gye ho mra ne se citizen vigilante no obehwe na otumi e de aye adwuma enti PPP wo mo presidential running mate owura Kofi asamwasia wo e de na sam no kwa wie no o se ono nko ana dwemu di a article 88 e wo 1992 constitution mo no yenhwe na yenyimu nsakraye se de be ya ye betwe attorney general's department e de free ministry of justice ho na ma attorney general's department no ade ne ho se independent body a obetumi agina ne na so aye adwuma na emfiafia ho ene ye de ano tutum ye de ahwini ewrewre mu bia emfi omampanyi atenaye ema
busiafo the bokrata foforo so e de aba the national enquiry on do otwa ne tietia o se owura matina medu awo e wadwane baba badwuma no wantimi anye ye ko ensam foforo so we afri daily guide mu daily guide na o kasa o se owura iti mensa kan no ye soafo na osom se emebunu ni agudie ho soafo san ye mrase badwani e woni go prampram emfie bebrebe na wo de atodwa se enipa bi a wo mo kamfo mampani dada JJ Rollins and o krechie en obayi adwumade no beso osesa nipa ya no mudi natem wati ase no mu kasete ya no na omutwa na da pa no mubu na bomfia na ene nwanwa se ni masenchine wuni hono a wo ho sema ye kan de yeso krokra na so wati ase no sabi na mo mfa no enye hwe we num nyina ye nsem owura iti mensa ena ede atu edwa wasi wuka kodu ba bia wasi owura mampedi dada JJ Rollins oyobia nanka oyepani a osombo na onim de nanso wonu ankasa na manyoku oti ye NDC na dru ba bi no mo mfa ne nya hwe sabi na enkwada nketenkiti gina nanim keka nsam a ensem fatenti wonu ankasa no na ne ho nto no okọ no ani party mo na ne ho nsane no enye ne wonwa se dru asie ba bi no afere watwe ne ho afiri NDC party mu fi said abo no didi ko ba bi anaso badwo no ayi ase no na afeyo amampani na akufu ado nchen ena odi na gorokọ ibi se na nado etenase obu no ogi na futuo otunofu a wotie na so no na manyoku NDC ne mo mfa no enye bibiara enti enya nwanwase okon ne ho efi onu ankasa na manyoku a oteye no emu ensamo de waka bi papa wase enei sa wo hye suban a NDC fo mrantie bi eda na di no ensem fatakura enya sa anyama no so mampani da agina ye ekekire amanyoku no wase kane sabi na ebuo ni die mapa e wo party na so wiase no ba bia na ekeka kono na enye enu tik na ka ho bi no mampani da Rollins otwe ne ho kakra every party ni mu no wonu ye nsem owura iti mensa na ka e wo daily guide Daily Graphic NDP NPNC so one response fa opanyi na adwuma odi ato ho na mede ebey General Secretary Emma NDP amanyukuo no Alhaji Mohammed Frimpong and worker say her special prosecutor ne office no ha edi ko share omampanyi aso ye emu no na ebema aye den se ne dwumedie obetumi edi ate nanwea na wochiem wo se bucket atehye kankan proye ne dwumedie ho asem na kana papa enti na enyade se nke wo se etumi ekofofore omampanyi na ye eni omampanyi tumi se ode ne hwene ebererem no na nka eni kwa akra se eba ne saa enti anya ne nwanwa se special prosecutor ababonten ebeka se aban no ede ne hwene erere ne dwumadi a wodie emo de woka bio enso ne se na nka wo se special prosecutor no onye tumi a obetumi de agina so adi obi asem e wo mramu na oni ku no edifa wode na kwakọ gina emrani pepepe enso se de eni omampanyi atena ye ne eben na efam ho no na ebeye den ama no se adwuma no obetumi aye enti ono de anya ne nwanwa na PNC presidential candidate owura David Apasera wono se ese ye ne nwanwa pa se special prosecutor esi gina ya enti se hyemen boti esi nsuo yi so afa ye kakodo ekoye kakọ ye kodu bunumu a wo ye special prosecutor se mesi na wagya hyema no ewo pobunu nani no wo se eyade a eha adwen pa na nanka Ghana fo nyina hwe kwan se owura matena medu wo ye lawyer ni mapa na onim de no waka de ato no ho so se obeko eti aketa hyehyɛ kankan ne proye de enkoba ye adwuma ma eho ate e de ma omamui enti oman no anhwe kwan se pobunu mu se no baba begya kodo no e de asie enti ye koye nim no owura Apasera ese ono ko na adwen de ade obeka ne se special prosecutor ne office no ya empanyifo enfa hyehyɛ mapa enwu akọ ni ehu budgeta yetwa ede ato oprekope ede amano e na afa nsuso e wose e makwan e ma special prosecutor no oye adwuma na emframa efa no ho na breko na so onya aboafo bebra obetimi ene om edi dwuma enti wei ene ensama horo a amanyuku ahoro be se ensia wom ada wo madwempo ede afa opanyin ne resignation no eho we abusia ye to waso wei eye Ghanaian Times e bokrata no na enra na ye ka asem bi e wo edan bi a abrosan bi ato aso nsia ya wo bi asi e wo enkranbro no ene asalibotwe ya manfo susu seda ne tibia na ehu ebetimi akum nipa na ne de obokata Ghanaian Times ono so atra asam no de aba na watwa dan mfoni de aba edan ayetia tententen na akosoro saa na yensi wieye ene ho asam Ghanaian Times atwa de aba no wose Environmental Protection Agency EPA ye omaya adwumaku a wo hwe atenaye ne bobre ban bo ho nsam so no wo mo de aba bato dwa sesese de omo ama
ya hyese odan ne anya sie me ye ntoa so biu na nhwehwemu ye enkoso na pani oda EPA ano owura Henry Kwabena Kokofu en wode sa ohye na ba ne se yen stop dan ne sie no kra e ma ye ntofi se ne ma bi ye koso no wo mo enti ase wo so ma kwahwehwa Delta Municipal Assembly mpanifo bisa won na ene nadwofo nyina bisa wo nyina ase edan ne wura no wa ma magitumi krata o man ne wo mra se obi biara wu si dan ne se okwaje building permit to me ama okwan sesi dan no wo ni sa to me no eto no one pe wo di si dan no no wasi ne tia asase say half plot o say one plot wo person wo si ni dan nyina agusu nti wasi ne tenten na amanfo wo tipom ho en na hya sebo sudwetre nra ema dan hu mfoni ekọ babia na se ne dan na se de na aye hojo babia krake na dan si wonu amanfo susu se ehu ye hunu bi pen na no ade ya achimbata bi nipa duonu mienu na wuye eto amo ntrase makwasi adamba na no njoda enu nti no mo de asemi betu edwa na no na that bo pani eye baako owura Richard Amo Yate edi atudwa sesesi a no ma hwehwe ma hu se papa no oni tumi krata bia sesesi ai de omo de ho dwuma osi enra na asam ne bae no ano ena nad mo mpanimfo akodan ne ho enra nso EP mpanimfo akodan ne ho obi akọ ne de nko no mo nyina ekọkọhweye na omo akyeremu a wose dan se ni ogusu a wo ye kọ no bia eni adanse so owie chasade no onye obato aso bikra no onsi nwie sesi aduru ensia oda so a wo si dan no ekro enso oni hu tumi krata bia enu nti sese de ne tenti ne tietia ne se sa brosa no e wa salibotwa ye yi hu foni kyeremo sa bre ya wo TV so ne si wo tia tenten no amanfo si yo yi we de ehu ye ntra se memedwiri mekum nipa nwie nsa ne yakasa enu nti sese de Environmental Protection Agency for ahye se ni wura no wonya asie na ye hwehwemu enwie ansana ye hunu ekwan a ye de sa project ne wasem ebefa eso se ne na meka wasa na anu ya bosumi ye mu na Eastern Region achimbata bi edan ya ye si fiti be se mfie duo sesen nie edwiri kum nipa asorefo nipa duonu mienu nipa 22 yam se omo nyina wu kran na ebra na omo wo asode mu ema eminsu prepre nipa wu ye kwakwada ketekete a won foforo oka ho ono susu ewu bi ma nipa be se aduosia ai wo mu che se ensem bebrebe eno hu nti ena sa asalibotwa asemi eno so ba ya ena EPA anso akasa e de afa ho no wa hwese de na ni si ho wo kwosora wo kwakwa hefa he na wo kwakwa o se nya yi no asa tawa babela bansoro no bi no no mu sia na me hu ne se asase no esha opeso oyire ne ho si dodo wo na adwa ye kan na bisa se nti no ye kan se na oni permit ne ade no se we wan kukuru na besi ho debi o shase to foundation aye ne kakaka we yemre no aka se afefe nti ade akyen ye na ehura ba begina ho asema me kan na wo mitiri mu ano no esikwan ho nso so ensi tokrum ensi juro no mu baby ya eyo na me de meka ne se ye hwe ti kesese no ye hwe ti mamufuo no musho o me de me bo ma baso ma yade omo mo ti pom no omo no mo wo so wo mo ho ena ma sa se me ba bontin na we kra mo tena ho ache nanso better late than never se nko ma meka enka ebi kra mpo bi a omko besan ato aso bi shed mienu no atwa to wo so no de wa ahwe usi ba ku mienu miensa enai kra na odi si wo kra nke be fa no 14 ya to aso numa konsia na nra ye video no se dan na sritike ehu ground floor no ne first one na nyina na chese ehu se ye si bi to aso a abema wait no tina ho me na ho de do we bia omo nim de wo dansie mu no mo betimi a kire so hwehwem ai ya omo hwe de hin mu dan ni mu say ohwan ne ma de tumi si wonsie ye dan ne nkrata wo hemfa ye hwehwe ni nyina mu na hwe contractor ni a wo sie ne plan a wa draw di si dan ba bia wo si akopem aha nti bia mo hwehwe mu nwie na si wo sei no nti no be dan me ni ma de tike me ntimi nyia no nkasa ma mo na me de madwe bia me se ebi omo aba inspector dan no mo hwe na ho de agina so ene dan de plan se betimi aye ne fia tenten sa enkum nipa omo aba mo behu no fia dodo en obi ye bo my visuals no be so da mo nte so kakra monte sumo dan ya yes ye nwa so kakra na emrafo
eti asalibochefo omo de aso ne bai no e bo mabaso ti ko ma yade wo man wankasa oti hu ayeyi we boni wankasa na ho awedo mpe e se de ekeka kono se mo anya e de ne tinti sike se nyame amfa fie na eye na dwen se edenchi aba hwe ba bi e betimi yakwa akoka ka etwam enipa etonwade ho hwe stores ne wo ho no hwe electrical cables enam ho e betimi di house se dan no kura nko a electrical ho no kura beku ekoka bi ma se de titi ja wo ho no na nya asem kiti no akura so mo kan mo kan o manfo na aka dan ye fia ododo ba so mo hwehwem mo so mo hwehwem mo hwehwem ase nhwehwemu no ase ebi wo mo apeso ka oh no say me hu mu bi nti mo hwehwem wi ana e nyina ebi hu ne mo hwehwem ti ayo yento aso wa yes there is this story here. Please foil another bank robbery in Accra, page 3. And some years so stop work. EPA halts construction of 6-story building at Ashali Boche. Men come on for say, I don't know, mini be kasa or no to US was a carved no and koi. Profiling Carved no and koi. Na etike enkoyo enkoy. Inti ye mamo strong warning. Yam pese e beti se ade no kosoro nti obi ansan kwhye dem munim se covid na do so e beka se ansan kwhye dem biem na ye kwhye dem se mo amunim de eto ye o yes enti no pamcho mo me yenkoso ne yenhye ye mask ne ade no ena utimi ko ba bi ko se yensu asa na no me ko ba bi pa bibi ntimi se me mo ba bi krodin Veronica bucket na esi ho no nsu e wo mu na asa asa isemina no so kra asa ebi ko na nsuo nu but semina na sa asa ohunu chesa asa ese kra sanitizer no kra de kra ohunu nti akoye mask ya enso yare no so enkoy na nse kra se pegya emu European countries bi oho a omode no kosoro ama there are even fears say hwe ya ombe lockdown timpamocho moma yen koso na yen hye why ewum say ade ne mu ohye de ade no so de mu ohye no kra de anka na emu ohye but yen koso nye na meyen sam fofo aso biem ena adwoa ye mfa ho ye fofo aso bebre oh no ye fofo aso no yes ibinum kura start ya attempt so mbechia nti ye bese me kan no mo dem ne senka ya ya di o nje de besi ne ya ya nchia oh be na no so be ebi ma start echa o ya attempt so bechia ena ticket to be na refree kakra ti me ba wu ani refi no what say nsa no no aka refi no ayi say okay yo ya me ya won kan ntem nti pamcho mo me anya sa de na beboa yi anya sa na se san ba bie mu a ebe ha because mahu se AMA pani bi kura kasa fa ho se yenhwe yie na Western North regional minister ono so akasa fa ho say yema yeni na ho AMA health boss warns against disregard for COVID-19 protocols ti ho cho moma yenhwe yie na yensan kofa ateti bi amre so say e bana se yenko a e se brunya na fi mu ni no hey brunya e shede mu ni edi e bayire abrochi amani bebre asan ko lockdown bi mu nti si anhwe eni ma yi a no anu ye mpesa be kan nti obi amomode ana ohwe ni die mu yie eye efie ne to aso yo ene covid-19 sem ya ho nti me the story be a graphic e dia ba he o katafe to so edumiensa e ka ho wo kire se die enkoda o madi emfie enum e de kopim edumie no so omo so atena wiemhye mu efia ma hodo so ebepiem e okotoka wiemhye gina bia test no ye be ye omubi won se emfitianse no mampanyi ye ne se enkoda enka ho wo mo ba nyade test no ye be ye omubie ensu sese no wasan e de aba mpanyifo asakra mu kakra e de aba se enkoda o madi emfie enum e de kopim emfinsha edumie no wo mo fiwemhye no esi a test no ye be ye omubie na de atie ene se enyade o mbetu esika bia entu o mo de ne free ene be ye e de ama wo mo empanyifo ne betu esa $150 na ye guso a ema wo mo etua ebra o maba be piem e okotoka wemhye
gina ye no he na nkodan so wo munye ni emfie enum no wo mo de enya de a ye de wo mo etena wiemhyem kra eba bepiem e okoteka wiemhyem gina bia ye be mo my test bia nti eno ene nhyisan kakra empanyifo de aba graphic e de abetu dwa kata fa to so edu emiensa we abusia ye to aso wo the workata Ghanaian Times mu na se de na TK boso no na no kwasi ada no ahomache emema kantin kansi omo hihye kaka motobi ekọ bank bi Access Bank omo kọ bokoro no na we de nyame adaro ma prosifo kopie so na omo atimi ache nipa enum ya yegusu ehwehwe asem no we eye opoigo no branch eye Access Bank e won kran na no kwasi ada yi na kwasi ada ahomache na asem no esiye na wo chemu no osesa asem yi ebiase bio bible so mintemwani Access Bank ekro no a ne branch bako wo lashibi e wo Accra sa no so am Roberts kwa wasa akọ wie sika nyakuma adidwane no masa akọ biem e wo branch for the same bank ekọ bokro no mema kantin kansi obi ahye kaka motobi ni bi e de akata nanim nyina e na ne de nyame adaro ma prosifo kopie so a wo mo akire wo mo pump action guns etu akase ni mienu etu oboba bese oha e na prosifo ansa kan ye efi akromfohwemfo no ho e na prosifo achi enipa enum nipa 5 e wasem kro ya ho na ochiemu a Abraham Roberts ni kodu okwe no branch eye Access Bank wo no ne che se omo pekwa mo bubu burglar proof no ebubu niam pekwan e de awura bank no inside ho eto omo sai niam bebre CCTV star camera nketenkete akokọ nwuma mu a etete corners no omo di kan de ade bubu omo asai ni nyina omo wieye na ATM machine e de card ko shemu isika no omo de ade adwuradwura mu sai machine no omo wieye alarm system na say bibi besi a ebebo alarm fe ma prosifo ati aba no ho no ka no di kan say no nti say enye dede ye twetwa homa no bia mu asay no nti say omanya kwan e ba bedi dwuma na omo be hyase no security fo mienu ene wo ho mo hwen bank ho omo di kan dia ho akyekyere omo nsa ene omo na egu abonten no munya kwan ebowura bank ho no eti we na prosifo omo pass patrol team omo kwabasa omo duru no mo hwe bank wodi na omo se me yenkwa ho ne yenkwa hwe ne yekwa so omo duru a security fo mienu ni akyekyere omo nsa no mo na e dia ba asem ane sane wo mo ene msa prosifo omo nka mo ho omo wura bank ni inside on to omo shawo sa abre ya sa akromfo no so atia prosifo no kan ye Amerika otwe breminya Demrika baba baby fratwede na ebi tisi na ebi dwan na prosifo timi yiri omo nipa num na prosifo che wo mo eti we hu asem no Ghanaian Times ene de aba adwe so omo bi so na post am Roberts ko omo ko ready bank na skado dos nti omo de kugu omo so omo be kan ba ko se de ye bebre ye ntwen ade che a omo be kan radio so am ya skado do na ya che mama ko yo mo precious ye be kan was ade che omo be kan ya te by all means ba me ka na ja obi mama won se be che no obi ayi ne de sebo yo metwaso graphic e ba manie meko ko o krata fe to so edumiensa se manta mako edunsia wo Ghana fanan enyina no hwie be emfiti enne enkopim efiada de na tese obi ansa ka materials a ebetumi ede ato aba e wa afimo 16 regions no ento ankopim efiada na obi ansa ka na bato eniema ebetumi aboa ama afi aba no akoyie pa na eno so te koda omo se yawada electoral commission ene amanyuko ahoro ni nyina wo mbehia no ma ye IPAC meeting na wo de brief omo afa entutuye ni anamonto omo ede gu akwan so ebebo ama afi aba ebeto no eniema akoyie eniema electoral commission ehwe kwan se eye electoral materials enti emfiti efiada no de na chese mantam ni nyina ensa kano ebi eye ballot papers afa voters register thumbprint pads voting screens stationery identification jackets polling station booths rechargeable lamps indelible ink educational posters afa seals de beso so abai beto ni nyina anonom de seali na covid-19 eniema bi ti se Veronica bucket sanitizer ene de keka ho no si efiada no na mantam edunsia no obia ensa akane de enti ansa na efiada bebampo electoral commission ebefre IPAC meeting na woni amanyukwa huru ni nyina ehia na o matwetwe nkoma a weye ensema chairperson ema electoral commission mami Jean Mensa wode ababeto edwa okay pamcho obia fa story baako on the condo pa say no de wanka obewu na onkan na fe yemponti me be ma opportunity no
Madam Cynthia Asaribidiakon, former Chief Director of the Office of the Vice President. Now she is the current Chief Director for the Ministry of Environmental Science and Technology. Madam Cynthia Asaribidiakon, it's your birthday today. From your son, Nanayao, aka Nana 40, Chief Driver, all correct, sir. And Madam Cynthia Asaribidiakon, former Chief Director, Office of the Vice President, current Chief Director, Ministry of Environment, Science and Technology. It's your birthday today. From your own son, Nanayao, aka Nana 40. Nana 40, dear, will be a nimino. Or no, yet Chief Driver, Nankasa. And then who else? Okay, but can't cover any one. So from Gladys, Rita, and Richard, we wish Mr. Kwampuku of the District Assembly Common Fund a happy birthday. May God grant him long life and prosperity. Gladys, Rita, and Richard wishing Mr. Kwampuku of the District Assembly Common Fund a happy birthday. Sanka boy. Fear edutumwa enanensa ehyasia. Adekye Nsroma na me papa nya 85 years. You don't mean? Oh my goodness. The powerball papa. Na don come mampe. Eyam fa nkoye yi. Eti ne peke ki bi bra se we yempa ho. Na yemfa nko. Okay. Dey dey won dey na aduane pa so ni fufu. Oh, okay. Obedi. Enya bone kra. Eti pani kwasi agye a wo adwoso besia se. An mra ne eye dipa ball ho. Yeah. Aha, Enra eye na woda. Oh. Ejeje pia. Amisha. Because say so dey ne dey no person o yes, I refi so abo akokora ho. Still out that so. Hey. Manenya adwa manenye. So. Onto aso. Oni me masem. Yeah. Enti no. Ejeje we dey wo yire Mame Eleni family ku say osrem kwatente ni ahode amaw wonua Auntie Florence wonua owura insia ya owogba we enkran omunyina so mo srem kwatente ene ahoden bebre e de amaw amenhiraw na oba adwo ebo agi nsuso pia me de bebre sa menkeka o mesrem kwatente mesra ahoden mesre enije sa abre die ne krakra ne sa abre die ejeje die me sa de ma na enije pa ye ne nananom na no me ma no eye video bi na me se de koma na omo se ogbo wa se ne ogbo wa no oyemi time show o wantini so oyemi show ma asori na omo ye video no se mo de mo ntran nkra honim se me ba beto mo etu nananom nyina achia o ai humanity nkwa 85 years na do ne krakra no o ende ya be ka na chire na tike wumi se na me se ba me ka che o se ya nipa dumja konfo nana bosori nana boati wumi se nana mene ne bo abusia. Can you imagine? Me na me ka che wumi easy the world has become small again. I'm telling you me do fie na jeje frame o me papa di na makai sa asem no na me papa se asa papa ya konfo ya mo boni di woni me ne hefa sa no obi sa me na no so ye yonkoro no ye penasem na anu wose a onu wo chechire mu hwe se mimisa no se omu nchi efri mamponten na aware na de ne nana ekopie bosore ho ono mokọ ware ye nti me papa no ne sia wo no wono an yire ba ko na tu kwotena ho na okọ wo mo nsugu ho na omo chia nkasa ya mamponten wow e na omo akọ bosore na ono bosore wa na wanyi nti watena no abo ne bra e no aka ho nti mimisa nana boaten se ni nchi enya mamponten ana no bisa no ye na be ana ye bisa ya kan he ye bisa nti ne nana na opani kwa minsia Nusa adwa America said the world has become small again. On so be ho a we see minim we no. Oh, this world is very small. And we know say and I say the world has become small again. The world is becoming small by the day. Wow, so let's say the miss me no tie just miss me bobusia no. Eti na no what we bia wo bia etia opa say wi ase die and ya fe na nchare mu be ye dire oh pa ya ye ni yie adwa me kan asem chiro ene ye be ye we se na no na me ko koforidua na me du koforidua udu kakra mu adu tenkon a police barrier bi o
na me so de bia me ka sa me se me du police for the police for ho a me to me bo ase chia ho ase ha enti me du wa pe na police ni no oye ne nsa se me nyina na me pai ko nchen o se masa mpacho si na hwa ade me see from me tie no ye flat wow o si gina ho na me nkonkofa bongransa vulcanizer na okofa vulcanizer ono okofa vulcanizer by enti ode share na omoba mo share tie no ena me na edi nkomo yekọ wi asesa ye bobusua na okeka ni nchi no okeka ko nka hwe anse no me hwe ni okeka asem nya se one me ma me din kura ye pe enti no okekasa wie ye no na me betuka na me ma na be gina me nchen sa ena me bo me nchichire ho ato akoto se father ne papa mu ane ho ena me se sorry enti adwa ye na na me nyina ye abusua ene na etu hia nipa ye ni ye yes enti police ni efro Eric Kwa wankasa onimu ho otagina me duru ho pa me mfo mu ni agro kra me nuano no preko pa nti ye nuano ne nanam nti ni na ehu hia se ye kokontokwa rough na abaso na obi asora na ene ntokwa na bi esi wa ha ma obi akohwe ebi ti se de obi akohwe preko na ye di na kan didi atam na metio ene kan nem kwada mababa so mu na celebrity se ho ahwanfo ne ntokwa look adwa ye ni fi ye no omo e beto omo so mo ye adwuma bi no na ye omo adwuma pa ena na mo mu din ma no ye omo adwuma pa enye omo ntade omo roro ana omo se beef o se super cool se opa momoni o se eden na abaso no nye no yemu bia ana bi ni mo say bad news sell I'm telling you good news also sell sure asem papa nso so etre and ye ba ye no mo e beti omudin no bi se ma na ye mo bobo bi din ma Elizabeth ohene ya antise so okodwe na ta so ntina manfo pe no e ye sabi ni nyansa na adwumaden so what is this what sort of all this huh ajwa ai what brother agro bi ho anya fa ni agro fa ni agro what sort of all this nti yeah enwuma ebe enwum asam na ro aka na asam na ya asam also wata de FA papa nti ye de besi ha sei na na ye world prematurity day kwada no bi ho a ye wo omo na omo anwie omo tem nti ne ho asem na ye be kanti obi a ntra ho no ntie sa nkomo no bi very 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 important na adwo amamenchia minana anopa ya enra ye so wo hwe me saa wadi bosome 9 wow but you no hwe odi me offer se ba so ba no hu na nasa na wo hwe saa nti anopa me say the work can anti crobet the can you know what you me say for you know what you say yeah can you say in her own way ni nana hwe pa the only man so nana Joyce Banisi maka say father me em fa no preko we hu hia sa fe na o bibia unim sound unim bibia ye ha bia unim ye makeup say so ba ofa person o se person the fire no ye em fa na dwuma no preko na asem fa na asem nko enti ye dan ye ho so ye ba pa ye be di sa nko mo ntwen ye ba sese a